Kafoɔ ne adehyeɛ a wɔnom ɛfa Suame, Makro ɛna afei Ɔfe so kwantempɔn no so Asante mantam ha sei. Ɛnɛ wɔnom kasa papaapa de adesrɛ ɛto aban mpanimfoɔ wɔn ne ɛka bi a ɛwɔ mu nyinaa ne ɛwɔ bibia da ɛho wɔm ɛnkanka ɛne Department of Highways asoɛeɛ a mohwɛ akwantempɔn ho nsɛm soɔ nyinaa sɛ wode w'ani kyerɛ mo ɛwɔ saa kwan no so ne Suame, Makro, Ɔfe so kwantempɔn no so a wɔn traffic light baako a ɛsi nkwantanan baako soɔ no bɛyɛ sɛ mfinhyia 25 nie, 25 years nie, asɛe. Ɛno nti ba ne saa no ahyɛn a ɛrekɔ ne deɛ ɛba ne nyinaa no na kyerɛ sɛ ayɛ den paa ɛde ama wɔn mo. Mfinhyia 55 ni a saa ɛhaw yi ɛbɛtɔ dwa no ama akwanhyia bebree no a ɛna kyerɛ sɛ ɛsi ɛwɔ kwan no so. Mprempren kora deɛ, asɛm no asɛe korakorakora na wɔn kyerɛ mu sɛ eduru anadwo anaasɛ sɛ nkanea dundum deɛ, na kyerɛ sɛ agye nsɛm koraa. Ɛno nti akoma kaseɛ yɛakɔpie mu hɔ a ɛne Ɛsoame ɛne saa mpɔtam hɔ nyinaa da ahyɛnkafoɔ ɛne wɔn a ɛfa ɛkwan no soɔ no, wɔn de nsɛm sɛ ato akoma kaseɛ anim. Mehu sɛ asɔ da Kumasi kora manhyia traffic light wɔ ɛnsɔ traffic light. Mahu sɛ ɛsɔ yɛ Makum nko a na mahu sɛ ɛsɔ, ɛna ayi kɔ junction traffic light na ɛsɔ, ɛna overhead, overhead na ɔsɔ mayɛ baako nso na ɛsɔ asa. Mehu traffic light bia wɔ Kumasi biom. Yɛ deɛ ɛhyɛ sɛ momfa yɛn ho, yɛn ho nyɛ wɔn pɛ sɛ moyɛ yɛn. Memfi sɛ m'ani firi adi a mo sɛ makuro traffic light. Meyɛ driver ni since 209. Mehu sɛ makuro traffic light asɔ wɔ ha da. Ayɛ brɛ wotie si mu a wobrɛ, ɛyɛ sɛ wohwɛ nifa, hwɛ bonkum titiw. Yɛfrɛ no sɛ makuro ha sei nso tam biara masa ɛma traffic ba ha, nti yɛbrɛ, yɛbrɛ paa. Yɛ adriverfoɔ no yɛbrɛ. Deɛ yɛpɛ sɛ ɔmo yɛ man sɛ traffic light no ɔmo mɛyɛ, ɔmo nya nyɛ yɛ, ɔmo ma polisifoɔ mi gyina ma direction sɛ bɛyɛ a nifa bɛkɔ, bonkum bɛkɔ, na de asomdwe bɛbrɛ yɛ adriverfoɔ no. Traffic light ni deɛ, nukuri ni mewɔ secondary school, mekɔ secondary school Asanteman, mebɛsene kɔ school nyinaa, light wei ɛnyɛ adwuma. Ɛfiri sɛ ɛbɛ bɔɔ light wei wɔ ha, ɛyɛ adwuma one week pɛ. I don't know sɛ na ɔmo test o sɛ dɛn o. Ɛfiri hɔ kɔ no, light wei nyɛ adwuma. Anɔpa na ɛyɛ rush hour na amanfoɔ kɔ adwuma na masa ntumi sɛ polisifoɔ ama ha a wobɛtumi adi traffic so one hour. Anwummerɛ koraa deɛ, na ɛkyɛn koraa ne yɛ ha no. Wɔn a wɔfiri Takwa ne post office na wɔn dɔɔgye bɛfa hanom a wɔn a wɔkɔ New Road, wɔn a wɔkɔ brɛ kyɛ sɛ ha deɛ traffic ni ha no, yɛbrɛ paa, yɛbrɛ papaapa. Nti da biara yɛka sɛ municipal no is a municipal, wɔn ba ha. Municipal yɛ aware sɛ taxi rank wɔ ha, da biara wɔn ba ha, but light no wɔn nyɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛyɛ ho biribi ama. Nti yɛsrɛ wɔn a sɛ wei bɛ ɛne wɔn hwɛ no, wɔn bɛyɛ ho biribi. Ɛno nti wɔn mo nsɛm no ebi kyerɛ m sɛ ɛfiri yɛ Asantoa pɛn so ɛne Maame Akaabea ne Agya Kaakaaku pɛn soɔ, traffic light ne nso ɔda. Nti ɛkɔba paa sɛ adeɛ sa deɛ na kyɛ sɛ asɛm no asɛe kora no. Nti adahoro ma mpanimfoɔ ɛne ahwɛeɛ a mohwɛ akwantempɔn ho nsɛm so, monkɔhwɛ traffic light deɛ nhyɛ da ha adwene bi asa na mohwɛ no anim anim yie a mompɛ ho asɛm nka. Na Ghana deɛ, saa ba ne sei no yɛbɛtena ho a ama da ne yɛ so nsɛm kɛse a kyerɛ sɛ wɔrefrɛ Akoma kɛse a yɛn nso yɛburu mu de akyerɛ mo. Akoma 87.9 FM ɛso.